Oda for uni aba mama Kaakyire ni eye obi ni ma obi kire ena nwumre se ye di asia eye nsam kakra bi a etwagu e wo se nipa bi ni ma dwene am se dam wo nti ye se ye bie sankrofo na dwene mi ena se me be bia dwene mu a na me chia nananom ahemfo ye wo sage force ya de adwuma badu se de ndi kankai wo hini nyansafo nana mbo mu ase o empayifo titiro bi de baba mu nyansa a beka nyansasam e ma ne to nipa so ene adwupai anwumre awie ba bia wo bia no share video yi na send fa ma wunia no ntie nyansa se de nyansa kasa wo bia se nyina no wontie bi ene se me no di ahia me be kasa kakra bi na kire wo barima ye fra wo se wo de Abronye DC wo de Ghana fo nyina mu ntie wo ohini nyansa fo te se wo sage force ya de ya de mabadu papa ka asem bi nwia na de kwa bafo Abronye de ono obegina gya amankura mu minim ba bi ogina menim ba bi ogina ototo saa yampia no na wo de ebi nua dofo asabre wo tie mama Kaakyire FM obi nim a wo bi kire emitiri da bi anka kire o se mema sem no agisa danse wo ho agisa danse wo ase no tie de wo sage force ya de ya mabadu wo hini nyansafo e kan ye nwia na de Abronye de ra to so na ma fire wo wala is to life bia no betima afre Shasunia Odisedi. there be that. Nanipa a fool Yanedia. Orange is our one will be that. There be that, Nana. One will be that. There be that. How did you make a master? It's you. Master mean, you say, Amanyoko, no. Fear be a babon toa, Nana Bama, someone to Mabe. Nana, not just a benefit to me or 1 7 number. Yeah. India phone or audio. Banabaya, just for. Nana, dear, we're making the partner Benham, some penny. Peter said, honorable Quackman, so far. And they barber come home. Nana, Bayaria. Then we'll do Tono. Then Sabayaria or Ghana. O bati ne ba fa bahwi ne ba kwa bruchiri ne ba kwaje ahiansa nana side inti ne me kan ndi of us so ma select Ghana for mera na so se side ne se twam mera na so se hwasuni se president vice president speaker parliament ene ya keka hu ni nyina mera so se Bayer so for at the Magana for Yana Yama by Juma Mabaye. Yet to me, Yana Munia near Mpasa in the Trubani, Natitro, my estimate to one among Macau Ghana Medical Association, Minister of Health. Bank Chile, a video cra, helping Ghana, and Tidabia by Yarea, near Swabani at the back of Bruce. Bank Chile, you bet to Sana Moy. Ni abisa ne bo ni yehu ne bo no na ya pe ho bosia wo Ghana ha e de bia besisi hospital akase no amagana ni bia yare a sa oso samia is a president vice president speaker chief justice we are judge panyini mpanimfo be kwa brochire no Odofo eye ohine nyansafo te se wasage force ya de ya adwuma bedu na sem a akani o say esan se wo ye judge nti obetima asori agina na companyfo ho say asade ya mpanyimfo yare a be sori ba bruchire no be mu asade Ghana ho so sa mpanyimfo ya be betima pesa afidie na be ba be de be kwhyem ehu betimi dodo kora na ebu beti so no be mpesa afidie ne bi mfansi Ghana enti sa ahini nyansafo we kasa ase na waka kire wo bi say wo ye NDC ni say ye MPP bra so a ne chese o ye MPP ni here Germany be catch say here wadwene nya adwuma sa wadwene ya adwuma asama papa yo kai no sabe mpreduasa agesa kwasea agesa de agim entini ya kasa kire benyansafo badwentwemba se nyansani ya kasa agesa nyansani ne tiase asama papa yo kai anka se oba ba yese ahemfo titirofo president fo o kasa nyansam ba titini nyansam ntino ade enhwesuni na odisedi ne de onu ankasa de na sase de na fuo no onu momo wenssawa eyampa be beto abeya be de honto mayen
yesramo ne be pamochew honorable tinko bobiti honorable tinko ani obi kodi agoro na na akufu ado no nkaribo organa abontene so na huntie nna de anti amnanti hasabire no huntie feri me be mo hwatie akwa de na dwene nya adwuma me anu Abronye kwan bisi Abronye am se wadwene nya adwuma wo yare Abronye wo yare so obi chiw hwasum e ma wasum wo so na de ama nkuro no me we Germany bele me ni nkuro a wugina so a wugina ho no wo hu no mantle no hye wo no nipa no ogina wo nche no de am nuanom huntie ansa no ho ehu asama me kan wate ase pese wutie wasum nsam de Abronye kwa ambafo oka Abronye ni o or the 7 cedis 1 liter. Everybody a go for food. One of the 2 euro. 2 euro actually buy 15 Ghana cedis. And you know, the man I catch off a kilo. What would work for again and say on the 90s and then evidence based and the meeting and they cook along. The honor may go to say run of pay. If we issue of me cook along, no matter what happened. Fuel prices. The treasure and number of buying F1 or mine Ghana. Or buying no, I subsidize the fuel, and they will be able to or I never found. You will have fuel, and this gun is a back of my Ghana. 1 liter, I get 2 years. Since Memma Abronye kwa ambafo Abronye am se wo yare wuni mu nyansa wagimi ankasa wo ye gimifo de na obepe wo kurom ha Abronye obepe de wo Germany ha aboa te se wo na politics ti wanya baabi etimu sore baaburuchire amanfo akosuku awie kitapan ya betim twrotin kane chene wo betin kane chene wo bedimu benipadua kora dimu chene wo Abronye enne politics nti no saafo ni nyina no abeni adaje ana beni akokoduro benim adwemmone te sawo die nti beni politics echi no benya kwane po ma ha obi kitasika nso onya visa kro de beba ha wo wugina ho de abrochire de se petrol ene diesel to Ghana ho wadwene nya adwuma nipa na ogina wo nche no so agim na wogina ya de na mfa nani mama motete abrochire ne nkacha moto ne nkwasiafo we afri Ghana ne baaba ne be yusu mu wudi Abronye echi ade na kogina filling station kire ne se petrol bo ye 2 euro yi Abronye ma me ka sa mo nkyerɛw me corona ba ye bi che me enu ti madwuma sei me dan ya medam eye 850 euro jama ya ba tu aka madwuma sei o be sane man ne memma me yeru sika ma yedi fiti se corona ba ye no aba ne ndia amehweda aba no ndia amehwe saa nipa na ne gira ho no bisa sa nkwasiafo se be memma bi na beti abrocha be kura be so na be benya adwuma ne sei benjija ama ya ban sika ni benjija ama ya ban sika di Abronye bejija ama ya ban esika di na wo di Germany aba beto Ghana se Germany petrol Abronye kuro ha beto no petrol 1 liter 10 euro kuro ha ni bia betima to Ghana ni wati kuro ha wo yusu ka no obetima to Ghana ni wati kuro ha se be di diesel edi 10 euro a obetima to efri se aban no obema ni sika na dwuma wo ye obenya na katua wati wo firi Ghana bedura broche kuro ha no obedi nkwasi ya se ada ni wagimi sa Abronye wo ye jimifo wati wuti nyansa sama na lagma maduka ye wuti ye wo ba kuro ha dia no be hwe ye se wo nku ibi no be yiye mo mwosa na mo de ti Ghana ene kwasiafo na mo besisi beso wo kuro na mo ba ba nkyere mu nyansa nka nyansa sama nkyere mu no Abronye da baba bi obi abra Germany Berlin ha na memfa wo nkọ ba bi ne hwade kokoshe hospital ba wo kwana nurse kuro fa so esan Ghana muntua bakatua ka yie no nurse ni gira okro ne ka bi a wode a wodwene ho obi awo ba ba wo kuro mfa no ho wabodam ebe chama witi sare ya se Ghana America ne Ghana yepe wo ye moa wate politics edi ni muti sa de sa jimi sa ne sai sa wo gira brochire ka se ya hwe petrol bo no wanya kwase ya jimifo bi ama ono so follow di wakogina ho bisa sa jimifo na odi wachi do ko ye ne sai oti kuro nga no ne ba awu kuro nga benjia ne ka bisa sa ni para woni mu nyansa na woti so ne di wachi no se benjia ne baka na wo wa kasa ma wo aka nkwasi asensa na aduma bedu ye politics obi a ono te ho se obi a Ghana ban e wo se otimi boa se mfidie na beba be hyem ha no Abronye wo ba ha se wo to paracetamol konom a ebe ye yare bone ato utim se paracetamol utobi konom ebe ye yare bone ato utim
moya mmoa pa wate saa mo na moya mo ho se policies nti ade a yefa ne se nokura mo nka bi no Abronye kwa ambafo wo hia se nipa bebie wadwenem me de afiri amai grow me nya do mani ba so tenkasa wote saa wo nkwase se wo da me ba Ghana bia mehwehwe wo pɛ so aba Germany ha brabelen nwa ha mo asa ne me kra me eya me hu obete aba obi aba ha da ne ya mo ma belen ha aha ne ya capital mo fa mo nkwase ase na nka ya mo famra ha mo fa mo nkwase ase na mo famra mo fa me gina Ghana embassy na ka bu behu ma ne mema a ye be kire mu nyansa wate wo gina ha hye se shimifo aja manti we ha che we gina ho abuafunu oba kuro nga no bisa wo nua na abeto no no bisa wo nua na wo ba beto no kuro ha se petro edru 10 euro se ontimi nto a kurom ha bo so me be so man de enu fie da na obi asika da mu corona ba ye no hwan de kurom ha ya ma ni sika hwan de bo so me aso ne yantua ne danka na wo wa be gine Germany di Germany akoto Ghana ho nyame betua wo ka wate nyame wo betua wo ka wo de plan de oni dipa dodo oni ti na sa wo to paracetamol kuro nga wo to aduro wo pa bibia firi kuro ha kwa ade no sa ya atade e ka wo ho a ebe ya yade atọ so wo de amonum ya amafade ye bebre o numi ya mo sa politicians we ene nipa bi ni ma be ni adwene na beti Ghana nyansafo e kasa mo ntie so obi di nyansa ka sama mo ntie wo ne na adwuma mbadu hwan pa ne dwene Ghana ho hwan ne dwene Ghana ho Abronye wo ne na adwuma mbadu hwan ne dwene Ghana ho ana wo ne me yanti ha yi hwan ne dwene Ghana ho abuafunu wo ba class se wafa wo mpra de na di wachi obi ba ko school awie wonya adwuma wate what Ghana ho ne nkwase sense ya ne wasore wo be munya kwa ne bebre kire ha ne monya nipa edi machi adwene ne ko obi abeto abere nipa kro nti wo ba nipa kro ne da ne kro da wo betimatua aya mo ba hotel kwa butimu ha ne bidem wutin ha ne hotel dem wo ba na amafo etu be ma mo akoda benche Abronye kwa ambafo ma wadwene nya adwuma enda me ba wo ba ma wadwene nya adwuma na nka me hia obi a so ye politicians so ye hwan obebe Germany kuro ha pa ne mehu mete na mehu so ogina baabi no di san kwata sem obi ka be ma German police a kire wunyansa wo kuro ha wo asem we ya ogina wo kakra German police beto obeka se wabodam oni se wadwene nya adwuma oni se wadwene nya adwuma go bebe ni se ye mpayifo no sabe mpredi asa adwene ne be mfa nya adwuma wati ugina burechire akwagina filling station say ye beto firi ha wanu nsuo se na ntwie Abronye wanu nsuo se na ntwie wo kwa de medi wata one platform so wo ya buwa woni nyansa wo sia pora buanum wo aba no to ayo na to pesi ahodo ye wo tablet edi tutu nsuo to bi fa ko yi sia se wati mo nkwa sia se mo bakuro ha no mo bepe niam de akọ eniam a wo beto afiri kuro ha nka bi so mra Ghana abai so nya bi wati Mote Ghana le chese nkwase sema anu nya kwale bebre ha so a ne mo anya nipa so de di machi anya nipa bra ne mu ogina ho na wo wakwa na ogina ho no ada ne wamfa wani mama wati ma sori adi obi achi efiri Ghana aba ma Abronye sepforo ye we ejira ho kansanfo se ebreche patrobu edene ene ne maka na Abronye bisa sa be ma na ogina wo ho na ampo amfe amwo bra be ma ne se oba kuro ha sa wo ba de a ne ba afi bosumi bi abemaniska bisanete etia school fees da se se ne papa amfani di ni kura nto no so o pedna ni mfiri adanti wate mo ba kuro ha na sa afọ na mo beto be no be mo obere bi ya o me ka cho so obi abobere wo awiase a ana sa ba brochire ku se ba bi atebia wo ma brochire ha no a ni kurom Ghana ni bi no nko so ni wachi e ma nko jo nkeka sa wo jimi kasa na wo ko gina ho keka ye no kwa mbafo Abronye menye domani ba program ye mama ka kire obi ni mo obi kire na wo nkwase ase wo ensa bebre no te Ghana ho wo guabrofo ani mase enya me hu asa MPP fo na beti nche obo enya me hu go wadwene nya adwuma bia ko na wiase ya wo begina wakasa nkwase ase na wo ka no Abronye su enya nsa wate emfa Germany nto Ghana ho da me se wo ba bia wo se me hu okro no so aka ma Germany ya ba jelu se wo di Germany e beto Ghana ho se ba to petrol kro ha petrol bu edene obi aka acho so ntimi to petrol kuro ha oba brochire ha no obi aka acho so ntimi to petrol kuro ha ana obi aka acho so tini fie wonya aduane ni kom de no eno ana maka acho so dondo tie no di wati no bisa ne sane ba boso me bia ba minister bentia ne danka boso me be no kwaye adu aba mfa ni sika ama no boso me be na obi do ti kurom ha adwuma okwaye ye no ba mfa ni sika ama no saafo ya wo di wachi no saafo no so be de ben krata po mamamfo makoye adwuma ya bentie sika bi amfa ma be
ama forma de krata na koye me ba agi besika nyina di because ani pa no odi wachi no so ye obi abobra wo nyansa ba de dwena nkonso ne ni wachi afa wo kwagina filling station ma fa wo se proye ne nka de wo ka no odofo wo nua ba mama Kaakyire nie mama like say kwamba fo Abronye ama mbuo fukura say wutim begina Germany e ka say Germany petrol kura board ni e che ne Ghana wadu mi say wudi kuro we wudi heaven e be to hell ho Abronye ye de ye to heaven you ene na Kaakyire no Kaakyire ye man soli nsu ehwini mu nsoli nsuo de akora pe no odi de akora pe no ohye de akora pe no odi de akora pe no ohye sawati corona yetimu no ye banka se kom de no de ono apede boko akofa di se wonni ma me Kaakyire wo kuro ha bisa me ma na beto se dodo se bebo akwoma Abronye bisa abrechefo me ma aka otom bebo akwoma ena kenda ge de be de mo ko ho abane no ohye ne yekunu no hye ne yayire no hye ne yemma enti se waba no wanya obi ono na dwene nya adwuma ndi atija ma aban so amasore wo frag we nti so ane ma sore nyansafo abeda dwene we enyansafo abeda dwene amanfo ma beto be pa na dwo abeni hu hwe no be dwene yema ho oba ko school ya wonkwetini pa adwuma wo oba no school na okoro miye ne adwuma wo ho a wo ye heaven ni ye oba ko school no onwiye no ne adwuma wo ho a wo ye wati wunni mu nyansa Abronye kwamba fo disi wunni mu nyansa na wa gira akeka won se fosa na adwuma bedu obema 20 acres ayi na wo da be si do ma ho no hu wo di akwohwe asase ne de do na de onye ohuru kono kokwaje ne fama na akufu ado wo be ma le 10 so wa fa 10 wutu nyansa be no wotima de obeye bibi nyansa be ne kwamba fo wo wutima odi oba be ye bibi Kaakyire wo se sase na wo kan ye se gya ma aban kura hwehwe wachi akwan be nu hu adanye because wunya nipa bi a wudi mu na nka Ghana aban ne be gina ha ye na akufu ado ana president bi a wote so do ma ma te so no be gina ha kan ya nka ye kura ka be ba chi na tum sa wo de Ghana beto wo de bronzanje ma beto heaven wo de bronzanje ma beto heaven Abronye kwamba fo disi nyame betua wo ka atua wo ka de sesa so api wo so aboa wo be ye de wo kuro ha de mpese wo so wo be ye den se Germany petrol bu wo kura de na wo be ye den wo kuro ha de wo be ye no ebebo wo tiri so asiampa nyini mo sori atese di pe kanya sasa ma beboa ama abusua ene adofo amanfo ma yare kidney cancer ehiafo moborofo a be ni sika be de beto aduro pa no na ye sebe predia ya yeso yete aburekire ha amanfo ma hawo ne ye fato ye ho so aseba nyansa seba na nadwuma bedu kan no mo sori anu ma sori no ma aburekire abehwe mo ho yade obi nkwe na be yi obi dam da niti no no sori be yi obi kidney no ne de abe transfer wo ha na amanfo te aburekire ha omoma wo yade kidney ahodo amanfo ba besia bi te aburekire o send sika every month 600 euro for ne ba koda machine so nko asa na to de ne ba bedi adan na da bia ma mi nam okọ na oba wati senka ban papa te se Ghana no wo ho no so ya ban papa se Germany ha yete ya kuro ha yete no ha de ne ba yare ofa ho sebe mpredua sa wo ba yare ade wo bompa ya se ne ho betora ma na te apo wo bompa ye se wo ba ho betora ma na te apo yale ya yare burekire ha ye koda hospital kwa ne ye pefi aba chesa wo da ho kura chesa wo kura wabre adan na moti wo mu nsua nyansa no ababurekire be kan kwasese nwe odo for me da say Abronye kwamba fo disi wa be mu ni bi atag no video e ma ni tie bi no sua nyansa mfamfirim we anya politics o nyansa sa ne meka eye nkwase sense obi betena Ghana so ye politician no de Ghana e ba betoto aburekire Germany heaven nyansa fo kuro we kura yete ne so ane ya sore ewurade bi twa kura prise da bia onia send fa mo onia share subscribe Kaakyire enche bia me de niam afoforo bebre ne begu akwa mu ama watie bi me da se unu ya ba mama Kaakyire ni eye wo bi nim a obi kire tuntun se you yay for me hon samra ne se wo bi nim a wo bi kire Germany ni wedi titina na Kaakyire se choose wiedersehen me da se okay imi aso be ma me yeah
Mama, Yes, I will. Mama. Es war nicht mal fertig.